bie na no chiro mu se ono ne brempon Tano oye asubosom na ne kwaye mu na o ma betena no nti opeomo saa adwomo abusua no opeomo ono mbetena na Atano nyina ewo wiase nyina papa ne wono ne yere ye frɛ ne kranka afia na o ma wo maduasa enti ono mo betena o kyerɛ o mu na chiwade opewe we no ompe dase ma mu nye we ma mu nye se na ono pani no ne din e de taakora no e wa asekyerɛ mienu asekyerɛ edi kan ne se okora de onsɛ ade taakora ne se Tano a okora de na wonsɛ ade de etoso mienu Atano no nyina o papa no nti ono na ye o makokora nti Tano akokora taakora obisa maka cho se na yesua de the Kingdom of Asante TV ye de niema bebree bebro se what din no ase taakora matiase Tanoboase bosom taakora no ne din e wa ase kyerɛ mienu de edi kan ye Tano a okora de na de etoso mienu Tano akokora okora de na wonsɛ ade na Atano nyina o makokora no ono ye o mopani enti efiri ho a omo ne tenaye no omo firi kwaye no mu kɔba bi ana obi hu omo na abusuafo omo nso mu firi hin o yete brempon Tano na bo na se Tano boase eno na di kuro idin e ba Tanoboase nti omo be hu Tano wieye no na omo hu se omo ntimi nkɔba bi abi mu no na omo obi bisa omo se na mo wo hin o hwehwɛ me o me wo Tano na bo na se brempon Tano na bo na se ho ne ye de ete nti kuro idin Tanoboase no na se kyerɛ nyina no nti besi nei ya yete kuro no mu no yegidie nyina ne se ye de so te Tano ne bo na se ni sunsum ene kata ye nso ampa so ehun sunsanso eda di woni ama bebree ho eme yehu ohene no kwasem no se yenim se Tano se de wa kire se ewo sa ha ye bono meboa pepa chawane ewo bono na nso Tano agidin bebree wa ASANTEMAN Tano be ko ha Tano busum ohene ha bi musansem bia mi jama kire yemu de ma Tano etre wo ASANTEMAN mu ene de wo kan ye no kre atre wo ASANTEMAN mu kra sen bono mfitiase na Tano ye bono busum bono hena meo one Asantehene nyina omo nyina na firi soro ho mo osi fam ekeka ba ya omo de akona na biduru ha na hena meo etena abono na Asantehene eto asoko nanim eduru kwaye na mfini pa kotena ho omo nyina omo ya abusu omo ya ayokofo Asantehene efre hena meo wofa ni wofa no na omo te ho kama aboni bia ni omo ntem nti hena me obetena abona oye kese no aja nananom dwumofo nso de omo Tano okɔhye na ase na omo nso de som no nti Tano ebeye hena me ne bosom pani na se Tano ne abosom nyina ahene nti saa mere no de na ye bono aha abosom hene no na de ma Asante hunu Tano ene se enkita hudi ana eda Asante ne bono ntem kama no BBC ema saa nkita hudie no ebedane sebi abufihyew a ekofa ntokwa ebaaye na saa ntokwa no beba no tete no nso de ohene bia wunya ko a wode wabosom ena ekọ sansa abosom na ebedi wani ma kire wo se yewei ubedi nkunu ebeka akire wo ubedi nkugu a obeka akire wo na wapɛ kwan foforo bi ayeden afa so ti ekoba ase hena me awoye bono hene one kotoko eba abeko no ono nso bebisa ne bosom Tano mi wura de ebani o kwan be ne yemfa so na brempon Tano ma bono hena me ete se sebe eye bibi na obi ahwete agu ne kotoko hene ntem kotoko hene ni adwen bia se nko no be den ebeko nipa na adi sa adwuma no enti kodwatoa na kopa wo fa ase na kyew na wone ne ntena se de emote na sanse nya de a
bono ebetimi ne kotoko ako ama bono adi nkunim se oye na adwen se obekọ sa ako na bono man bebo ama kotoko afa bono man nti emane nkokon no bremponta no kan sa asem ne kire ohene kwache ame wo no wanye ani nti okọ abosom foforo binum so ho eko bisae na de abosom no ka kire na ne se magege tano so a se tano yo ohene echi obi ani ho an se kon ba ya oni wani mu fa nkokon no mpe so obekọ nti osi jai ko na akwa obedi nkuguo enti sa da kon we ye woko obedi nkunim ko na waje santema ya beka bono ho na wahenie aye kese nti fa wetu ha kon no kwa obedi nkunim disemeti wase na gise sabu sumwe no de watwa tro akire tachiman hene no kure pa no anse okọ ye wuso obedi nkunim ono so wani nkunim okodi nkuguo ma oman no boy enti tanote se hinamio anyi na sem na ntum na obekọ ene kotoko hene dia akọbọ so na na se na che se mani monyam ekita me sa abosom hene no waje afiri mi nsam dia ene omunyi omompese sanse hinamio amfa ni monyam amma no de waka no wose nya no kure enti onye de ono tano akire no tibremponta no hye na konfo nyina ma omu yi omuti eyi mpese ni nyina free so na bremponta no san hye mra ema nkuroto a omu gini die nyina se sa akon na eba no ema obi antwituo obi anhwe na one kotoko hene anko omu nyini ni de omu nko na omu nkoko omu ntokwa enti bra akon no ba so no sa nkuroto obi ti se Tanoboase tuobodom tanoso boyem sa nkuro no nyina nkoko no bi sa nkuro no nyina bia ni ho a otwetuo ebo ahena me wose wonko no nkoko san se omo bosom omo gini de ne bremponta no so a kire se nya ade a obekọ sa akon no bi nti na chidi ni bi anhwe no wantwetuo nti emo nyina tena ase atwe omo nsafa omo ho a omo anko bi na aja hena me one kotoko hene de ko boso omo de ko boso na ne ma nyina fenfram asante betwi fa hena me oso eje ne nsase nyina anya sa na nka se be hena me ona sa ase kwa kopem fra mu oni sirimfoi fra ena na ye omo hye ena okọ wanim se nso a oni sante hye na ye asuo so okọ abofo a asuo so eho ena na one Asantehene ebo hye sansa ase nyina free ne nsa hena me obekoi pam obono hena me one ne dom omu dwane ko gya aman ekotena dinkra ko sopre nchen dinkra ko sopre ena na o ye gya aman hene nti Asante ko ye no obedu tuobodom a emema tete nkwankwan ru ase di agoro no mu nsafufu to dame buso msa hadan a se ye wura bremponta no se mayenko na enya ade a hena me obetim ne kotoko ako obeduru Tanoboase a emema tete ho adan ya se ye boso bremponta no se mayenko enti omo fa asafo no nyina no mum broni beka se captives ya asantefo no fa asa nkuro no nyina no mum esoa omo nyina do mo koe enti sahabre omo ko no na ohima o Tanoboase na otie konwa so efa na ohima nyankomago na nyankomago eja ye fa nse yako achew ko na eja pade bosumi wo ye de na wafade akọ enti ade a ofa ye eye bremponta no ne kashire sanse nanano mu gidie ne se bosum bia ne tumi kase no kashire no mu ene wo nti abirwa no fa kashire no de hye na tofom na okyekyere ye nzate no mpanimfo ma basi ama no tukwan a osi atofo no se be nya ne to na opese ya akase o na japade ehia no eho na ode hye na wakyekyere nti abirwa nyankomago so fa ne kashire de hye na atofo no so okyekyere na de na aje so a omunyina ado omku okumase to omukudri eja omunyina agu ahemmobo ano ye de bi no abobonuyam
ema no de tetete omumi manchen ade cheye ena Asantehene ne konfo yeso de konfo tuda akom ti si no so kwaka kire Asantehene se bema edom na amodo omofiri bona ba no ebi wo ma se sekan kana Asanteman bebo na poku arkatachi esi bo wona wani enu nti na akoma me nti wuramu na sa nipa na owo mu no koyi no firi mu na ja comfort de wuru adom yi mu wuramu na okoyi abrewa yi de ne kogina Asantehene nim yeso wadene duru Asantehene nim na abrewa na tofo no eteye na ka shire no firi to Asantehene nim na bosom no kire Asantehene se wahu se ja pade we so sen Asanteman bono bosom tano no enne da ho no na Asantehene se bosom enso matini din se me ne me wo fa hena me okoko o ka kire hena me wo se e ma ne nko na nya ade a obetimi ne me ako e na me wo fa antie a na bono man nyina aboyi ene e bosom ete se die enya ade a metimi afa na asase de ama me baba fupim sanse kotoko hene be ko bono wieye no oje hena me asase nyina na ode man ne baba fupim se wonni so hene eno na na aye nkuransaman bafupim oye Asantehene ba a ofura makum ebetena ne nana nchen sanse he kotoko hene ne wo fa ne bono hene hena me o nti bafupim betena ne nana nchen a na onye ne nana ne ti nti na onu de ni mpom hadada nti ni papa bekun wie ya woje asase no e na odane ma ne ba no ohene ma memra mu wo ha sei wo kan se BBC ade ma eye kotoko hene ene tachiman hene esi ubetimi ate ho kakra che de poti ne si yese nipa de nko mote ho adi me ofani wesi wo fa ase ni afa de ne si ye ntie ma santokwa na ba horo de me ye madwen sen ka me nko ho san se ho nye atanofo yasem nanso abi sai de me kire mu kakra Asantehene ba odi kan a oba abono ebetena ne nana nchen ne efe na dudo nyina no no nso ye bofo nti adudo nyina no na oda Asantehene ene ne wofa bono hene ntem bono hene kwa chiamio liaison officer exactly bono hene kwa chiamio no wosika pa ono ene ma yebu be kwa chia de efe ye de sika na eye sabi no odua bayere kra wona fichira odi sika ka ko na si ni pam sika ko na odi si ho na bayere homa no afa ho a se be ya bayere no be akesi no wosika pa nti o hwa ono so hyehye ne ma na ode asoma henkwa afo momfa nkoma me wo fa ase ewukuma ase sabre na omote sabra na sebi na enya Asante na ye kwa aman ni nyina na sankita hudi no dom ntem ebe ya Asanteman sa na no ne no etia Asantehene nso na bempoa no ono so nyanchene ne ne ma nso firi mpoa no na ono nso de bi asoma momfa nkoma me wo fa wobono na omo nso de aba nti adudo nyina na odi sa adwuma na kosi so free mu to free mu na ne nua kuma ba fupim ebeto ade na ne nua no eye no nso na de esi ya ekofa ntokwa no ba ye nyina ne se ba fupim fofikase adrui a na hena me e ma nkonwa bibi adi nti baidi afahye nse bono de baidi afahye ne yedie edru ye no ba fupim wa madwa bona sentem Bruni beka se wo ye late Asantehene ba no to oba na ne nana hena me atena ase awie enti ahene ma no ba ko eye nkyira kukuro nkyira ahene no ye hena me oba na chempem hene no de frɛ na mponsan aku ne bufui se wo wa maja atena ase dada fe na wo ba umu ade e na obo ba fupim asum ewo dom ho osore bo na asum no kure nyame nim ni abakosem kire se hena me oteye no ne bufu ne ba no se wanya ade se bia hene ma ne ahena na no mo ma na befom papa no mo nana obi mfira bonten emma mefom nti de oye no wanya ade emma wotwi ne ba nanim nanso na sai ya no e wo hena me otim yese ina obafu pimtim hena me okasa kire no so wonya bibia ma ne nka nanso wanyai jamane ka de me jamane nka de sa ifru trimu de nti
ema henamio ho tan eba bafo pim because of ne ba nti enti bafo pim ene ploto se be ya ntokwa eba beto ne wofa ne papa ne ntem ena mpa otimi ye ya ma ntokwa no nso bae ntokwa no nso bae no nso onu di ma dodode san se bono man boy ne kodi ne nsam ena na odi di nkransa hene sabra na nkransa hene bia ni ho ne ye wo bono man na ye ni bibia efra no nkransa man tachima man na ye bono man ni nyina bom baako a na wo hene kwa chia me wo hene me oda na ade ano enti ntokwa no mu a ye wie ya Asantehene be pamo hene me eje ne nsa ase no ena oda ne nyina ma abafo pim se ne hweso ene ye hweso eno ne nkransa man enti nkransa man hena wudi kan na na abafo pim no na Asantehene de ne betena ho enti nkransa dom na e won nkransa no de dodo na ye bonofo na emu ma de hye na omudi akonwa asen abusua no de omufra Asante ya amakom nti nkransa hene ni nuane amakom hene omu nyina abre wasa datemma ndi yan hwe sisi a tachima hene wagina ni so man na bebo wodwane akotena jamai ahwe yan hwe jama ho so si jama hene so na ono so ye ohena na ono so wodi mu adinkra ko so pre ye bema pa ono wuti a na ye beka ne se nipa fa honhom fa nipa ba ko no oye nipa fa na oye honhom fa na onye nipa ketwa se ni be hu no na honhom no de sa onye nipa ketwa se obetimi akọ nanim akogu ne man no so easy sa David ono nso na waye asikadwa na kotoko hene ni abre a o pe bibia na mo bi atu o ho na nso na wo hunu kwan a obefa so obeko enti ono ne wofa ekon wie ya bonoman boy a hena me one ne dom adwana akotena jaman akobo adinkra ko suprabo na Asantehene de no ye nyina so mapam nipa be ya o me wofa mapam no a wona woje no de na be se wona woje adomfo ene ye twen wonso me no de ba be yim na Asantehene na adwen so obeko jaman ene na adinkra ko supro so de akobo so ti santokwa no mu na Asantehene ekọ na bisa sanse de abusumi ya ne kokon omukọ bisa no ene ekoda adi se jaman man no enye man keto ASANTEMAN betima twa afa so easy sa wanhwe ya sa akon no be ma ASANTEMAN abo sa abran so kon no akokan wi wankwa ono so beba ndi se de tie bia na wo se asanteko ti kwan be ne be fa so ho no be kan se na bono bosom kakraka yi tanoi ade mo menemi wo fa hena me onto aka wo hye honkom e ma ne ba mu ene emeko tano no ho na mako bisa no ana mo nkura metu a niema ebeyi ya ama me na ansa na saa nkomodie no beba so no nze me ka kire wo se abro no ye de no kogina Asantehene nim e ma ka shire no e free toy e ma comfort da kire Asantehene se bono bosom tano na ya ka na nie na Asantehene se da bi bosom ka se ati se die mintim ma ne nhye me baba fupumase enti saade a abrewa hwe nipa no mu na yiwu nipa bia ewum bia yiwu dom na menya mokwa ma monko na mokodura mon kyerɛ me masase na menyi mfiri mu na monne mo ho ntena mo ba bi na biribia ma ba besom me na bafo pim so entena de aka no so enti ho na abrewa yi wone ne ba a na ote akunwa sa abreta no boase hene no e kyerɛ Asantehene se miwura ye mpa asase kese bia me wofa ne tachifiri a wachichire tachiman me wofa no ba bia ne se kan toye ene hia me so o de bedom me de a na tachifiri didi no pe ena me pe na Asantehene so ene de enya de bia sombro so kona kwa kire ba bia wofa na asase anonam na yenyi wa ade emma wo enti ho na Tanoboase hene kire enne man a ye friend tachiman yi ema Asantehene eyi free mu ede ma Tanoboase hene enti ne present day tachiman a buroni abrese be kan both north and south yi nyina ya achede Asantehene de ma Tanoboase hene enti semete de wo kana se tachiman man na wo ho no
asase ne nyinaa ye Tanoboase Tanoboase hene dia preko pe eno nko ana moje free Asantehene wana fufuro ka ho bi mu amoje eno ne ade a yedikan a wode maaye eno ne ade a yedikan a wode maa Tanoboase hene nti agya wote so na wo som ne Tano nti jaman ko no baaye no na Asantehene san ba Tano ho biem se be ma me kokko kwan a befa so a medi nkunim eni hia me na awamade e wo mu ni se da Asantehene ba Tanoboase o ba brempon Tano anim a na obebisa jaman ko no ho asem no da wo baaye no sa da na yefra no kwakuo no eye se munufie ba wode memfa mfira kire no mahu nabone no ye awukude ba awukude efiade edi animu no eye munufie na de eche 4 minute 4 minute no ye brempon ta akora ne dabone kese pa ti wompie no sa da no na ye ne dabone kese pa ye som no kama obehye fon obeyade no e sa 4 minute na ya di 4 minute na wie no na de eche kwasi ada dwoada adamasi ye seta no akodem ne pono kora ye mie ekosi ya wada e wanimu no ti sa wukuada na ehya mfini ho ye fa no kwakuo sa wukuada no na Asantehene e ba Tanoboase a na obebisa jaman ko ho asem bra bosom na akodem a ye mie ne pono e be yire o nti oba ya mpanimfo ka kire nse mi wura wadaro ma brempon Tano kodem adamasi ye mie ne pono Asantehene se da me mani abra madutumi na beduru ha sei no mi fira Asante aduru ha be ka jem se emiye bosom no pono ene ese ne nka ma mutie nyina ade bidi muti beko obi anso suro kotoko hene mua akon atwa obi kan man ho ahia abeduru se bie bosom pono aba wo de na eka aja nananom ko bom paye ye wura wadawro mo onye se bia ye mu na aja ye se timfo woro ka number 3 katachi aba wo se opeso hu anim nti ye fro omo ya amamere so abosumi na brempon Tano baaye oba o se bema ada na mo ma hum jim na be ha mo se mi wura madawro ma mesrew me ni jaman hene e de koboso kwan abefa so abo ame a medi nkunim eno nti na maba na brempon Tano se ampa kono de nka abedi nkuguo na emom se waje matum se me Tano nso me ye bosom na wa akotoko hena ba manim die kwan bia mefa so a ubedi nkunim e wadi nkra so bia mebo am wadi nkunim na kono mo bekono nenso enenso no mu no eda etosonso no da na ye fodwo na wi agina ene ye beka na se 12 o'clock awi agina ubehunu nso no mapa nan eye me ne me ma binom ene ne ye bese akogya aman nti o kire Asantehene se wonko ye tutia mfa mre no saa nananom tuo tietia bi de atuduru tui etuo no na din eda so ye fa no kodi awuo na onye sika kokko akorabo mfa nka ho mfa mra ti Asantehene ko ye kodi awuo no eye akorabo a ye sika kokko e de kan ho de bra brempon ta akora e de beto bosom nanim na bosom no kire ne so ombekon nenso e de etosonso ne ye fodwo na wi agina obehunu se nsonoma ennam wiem so ohun nsonoma ne de a onkana koma ntunu ya no moshire obedi nkunim ampa Asantehene kwotena ase na ese kon no beba so no adinkra kosopre otwa babadua epacho so onim babadua nse nye dua bi eso ma menkyere ma hwefo nyina babadua kane no se na nananom wu a etese ahwede no ndi de sifom ye de nanawu yimuano nanawu ha eno ne babadua no adinkra kosopre mi etwa babadua eno na ode bom pempem ode si ban ena owie no ma na srafo ofuro ban no wasi omokoko no ofuro no wasi yesi nipa faade no so a maade no wie ama muti se ten enti eno na kire tumia owo ne dom a na owo a na ode kosa akon no enti adinkra de antune na akon no kora wansi abonten kora so okobi one ne yere ayi ne hema so kwa abena omoti ahemfie ho na omato sika kokko da awremfo chain ode ato ne na ode bi ato hema na gold pure gold eda ne nan o se kotokode enye dom nti ontu ne nan si na bobo anokora na wase Asanteman nti ne mema nkoko on de tifie na on ne hema omoto sika kokko ware
na abosom koduro ho mo da na mo ho nkwala meba wo ensonoma no pie ye no ekwan bei ene fa so ente ma abosom koduro ho ase bibia tiaka mu ha me ya patie nse abosom no mo ya honhom omo okwan omo fa so eda omo ho adi manipa hu enti oka kire Asantehene so obehunu nsonoma no ampa Asantehene hunu nsonoma no ohunu wie ye no omo da na nipa omo ba nipa tebiem eye nkwala se be yo mbenya kwan wura fie ho nti wanku adi nkra mu nsonoma nan ono obrempon ta akora na ankasa ena ne ba pani nte kofi ata no nyina te kofi na epani ona ebrempon ba pani ena twumpro ya manu ena tachima abosom ta mensa toso miensa nti sa na ma miensa ena ofa omo kan ne ho nti okọ no ena obo na ben okọ na obo na ben tanoe konkon tanoe brefia tanoe misire nyame na ma ba misire nyame na ma ba osena de bia wo ya wo sire nyame eye tano ye na de bia wo sire nyame ansa na waye enti tano bo ase hena ben de e kan no tanoe konkon tanoe brefia tanoe misire nyame na ma ba misire nyame na ma ba nti aben okọ nyina na ekita ne mana na omo bokọ no osire nyame e wo ko na okọ no to omo koduru ye omo dane mofra kogu ahembobo anu kodi agboro mfuturo no mu a omo wie na omo ka kire abrafo na na ewe mfie no so omo pese omo kọ na nchen no omo ko bo ohina ma na ese nkura bia bedi agoro animu ho omo so omo so ma kura ntimi ma ne nkura de se omo ba ba omo asema di nkura kan no so na nkura de den ya na omo ba ye mo omo mra ena omo ma nkura ikoye nti omo kọ ne ma no ne di kan ena abrempon di akire we chi ahema no wachia wo hene we chi ahema no wachia wo hene ti eduru ye wura na nkasa so ochia wo hema ochia wo hene no wo hene ne tene nsa si ya wo ye ne nsa ne si ya na eda ne tuo na pe ogba di nkratu omukunu wie ya na omunyina yere firifie ho ewo hunhum o mayera ko ohine mame musa asem wo se wo ma Asantehene koye tuo bi oye tuo e de bai e de bread o de trobosum na nim enti sa bre tuo no ewo ho ana se Asantehene asa age na ade me pa cho tuo no na ewo Tanoboase he ya na bibi nti ene sa na yema nyina ni bosom no ho okay matiasie da foforo ye be ko ho na ma kire wade kuro nti asa na yema nyina eni bosom no ho matiasie eno ayi ajinkra kosopre ne ko no twa mu no Asantehene sande ne yema binom esan be kan ho ewo bosom no ho but enei sa na yema nyina ni ho enya hwe emwo ne nyekokọ wa ha mate e de ye nhwe sisi a wona kum adinkra wie omu wie ya bosom ya yera ko teteno nso de okoko na ohini nya to a ya wie ko no wadi nkugo na wani bi akwa aduane aba na obi aduane enti German fo wo ko anim na omote se ei adinkra to na dom no nyina Asante kotoko hina kukuno ai na dom no nyina je wa enti ho na adinkra kosopre ne ba sane papa ti be kwa Asante pa de anya de obepene Asante so kokko ade e kire se yedi nkunim botire no ani botire ti e o se enya botire de kwa kire Asantehene no oku pemfo adinkra kosopre ba no o che pemfo no oku no no otwa ne yem yi de wo free mu no otwa ne papa ti na o de hye mu na o da ne pemfo no butu ye se o ma abrafo hunkrofo gu so we ni ebe so ma hye ni ya dan watufunu no so na omo boa no nti eno aye pimpie eni tima hemfie ho Asanteman agbawura hemfie ho ahwehwe o makoto se kuntunsini de da ho adi kura adi nkra kosopre body na da ho yi o ma fa hema no ni ahemfie ho ne ma nyina nomum aka botire na ye de kwa kire sampa ya wie adwuma no ade no so na ayere sasa bre no tumfo poku are penso poku are katachi na bre so na bre so nti comfort da samba mu biem sanso mo ko mo de akonfo no nyina edi anim ko yeso fa bosumu sanisi ye dom wura hemfi so mo nyi funu no
omu yi dom na koto ba na oda ase no oso omu nane no omu da na osi motiri na da ho no na Asante fa adinkra kusupri ti omu bo omu dura suo time obe ko jama so je so tra time omu dura suo time na suo time so o mani wura ti pa de nkokotoko na nsuo no yiri fa dom no nipa okita tire no tru nsuo no mu etire no so de enya de aye kokuma o se ne mu ninkunim unya ninkunim Asanteman kan mu gu nsuo mu yese ne eho dodo na nsuo no ebe hwere dan se nsuo na yiri afaso fa nkrofo ko tete no so de na nanom wo sunsun bi wo mu se omunya ye determine so omu ye bibi a onwene ne nkwa ene kura wo ho na bibi nti na ama ne ko onwene ne nkwa sansa omu kwa ma Asanteman nti wo se kwan bia so omunya trend kwa kire omura omu ye ya na nsa na omu hwe ana nipa no nsuo no twen ani ehunu tire no de akọ omu hwe ana nipa no wu dodo ene sa de yentum ni kan ye nkota no ho ne ye nkwohwe kwan kura befa so amutire no ye benya de akọ omu ba na bremponta no yi ni bodua ede suma na bofo so omu mfa nko si asuo time na asuo time de enye nsuo bi ama no omu mfa nko si omu de si ma nsuo no be wi ato anwea so ama omu hu ba bia motire no da o kire omu nyankoma de omu nye omu ye omu di bodua no bon nsuo no na nsuo no mu team yunu asuo time mu team yunu ma ohu anwea pese se wo hu o ka se Mose nko a na ma nsuo mote ye won se Tanon so ate nsuo time mu ewo asase asi ewo Ghana ha maka je se niema bia ni asase so a asi a ebi nsi da ye si wo Misrim pen so no won se bia si wo ha se ohene mete o asuo time mu team you no se ta doma awugu nsuo ya se nyina omu hu omo na omo san kwoto obotire no na omo faaye e de kwakire Asantehene to omo de kwakire Asantehene o se ampa afi de ma hu se bono bosom Tano no onye bosom ketoa se bono mamu na ya bosom hena me de Asanteman mu de nyina ase aka ho ifi no kro Asanteman mu nyina bosom hene ene brempon Tano o na abaye me sofo pani efiri na akuroi brempon Tano bosomfo wo mamanimu enworo mpaboa wo mamanim enkwa hantoma wo ne konfo abeba manim se brempon enti ho na Asantehene peja Tanoboase hene konwa sanse Tanoboase hene wo na aye ta akora bosomfo ya ha de udi akonwa wo no bosom no ne bosomfo pani ti ho na Asantehene yesa ahyede ni nyina na ode adi nkra kusupre na pakan na konwa hwedom na wo hema na ankasa wo che no ene wo hema no ne mfena ode kan ho de beda brempon Tano ase nti sisie ya me no kasesa ahema no ne mfuna no do mba beda ase no omase ahye kra anase omase wo ho ipacho dabi o hema no ode ne beda brempon ase na se wo Tanoboase he ene o ma ya abusuan kese pa ye fra abusuan na kantamanto abusuan de enti ye fra mo kantamanto abusuan se brempon Tano se wo mo ho ena wo kantama wanto enti sa abusuan na ya abusuan Tanoboase hene e ware frifie no me be busa senti no hene ware no anase enei o ware frifie no mu no besi nei o hene a wote so yi ne yere efra abusuan no mu o hene ote akonwa no so no ne yere efra abusuan no mu enti mi a mete ha me ye hene bayi abusuan na se ni bi ne me abusuan makajo se yesua de yesia o hase anema bebre na obesua the kingdom of Asante yen ye di animu na afoforo adie nachi sisia megidi se wosua niema bebre niema nkrenkrenkrenkre bia wonte ase no wohunu sisia se wohunu se tachima ya asase ye wo honum Tanoboasefo na de ma tachima ya wote wonum wote so sisia niema bebre na yegusu a yesua ohene wo mamate ase se eye Tano konfo kono wode ne ma miensa ane kan ho ekoye na omumiensa no wo ho ana bia beka ho kiremi mu me pacho enye konfo abosom na nkasa mama no na afom bosom se bosom difference wo mu na wo mu na wo konfo no so okay me kan say amanfo beti ase ha ntino me pacho sa abosom no nyina wo ho te kofi no ekwa Santemam ma te kofi bebre chumpro no sa chumpro no ewutu obodom eno ni tuobodom ambosom pani a tuobodom he no so
ɛde kɔsom Asantehene nti twumpuro ne mmra ne kɛse pa ɛfɛ no kɔtɔkɔ twumpuro ɛna time nsa no nso wɔ tachiman ɛno ne abosomhene ɛwɔ tachiman sisia time nsa ɛwɔ hɔ yedi nkɔmɔ no fiti ase no ho woka kyerɛ me sɛ wo nana ana kɔ ahwe ɛkɔfa bosom suman no sare ɛne yɛ suman ho bosom no ɛde ba fie wɔde ba fie no na wo nana bɛ ma mpo de na nye ho sa na de yɛ den na afɛ de asase abɛtra sɛ yade a wɔyɛ ne nye ho de nya ba kwa nkano ano no kibɛgya hɔ akɔ no krɛ ɔmo ba ya na tachi firi hwɛ establishing ni nua ba fie ankoma ne honhom akɔfa ba awie no ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ bosom no ɛne na hayo no enhyia nti ɔkɔ animu akɔbɔ ne sesen wɔ hɔ na bibia ni ani nua ba no ma na so ente sanse ni nua ba no kita abosom na kosi sɛ ɔwo ne ba pani na nafuso adu anwoma ansa na wɔda ne tumi ɛwɔ bosom no nyinaa ɛde ama ne ba no ne ba bɛma no sanse ohun sɛ ade no boro ba so ɛna ni nua bɛma no so nyɛ na adwen so